aha aye emergency Ghana TV abusia ma me enchia na me ma wo akwa basoronko me gidi se obade na dom umpo mu ehihye yie ede ema abusia enne asema ababeto ya ponso ababe gu fidue mu ha se no chese emu orema ma chese ma no wei entumi nka na obeti asem ni mu pa wo ho se nuanom ma me baako papa baako etumi brom ho nua ma ne ko fa nsem bebre ba abusia yenko ne konko tie mu nkyere mu ye ba ye beto yenko motwetwe no eso da sie bru Eura yantachiwa wo hote sei nyame adom na me ho ye asemo a eja kwa me ede atumwe eye wasem no a me pa chan de wo kan ye no wayi bia frim ana wode bia ka ho me pa cho sa de ben pe titire nipanim te se krotwa mansa enti na ade unu yaba de na apese ye moa wo nyema wo me pa se omra na onsa ondane medua Diana obo me no ondane medua ondane udua me pa chan obo udua no akoduru abusua nim me pa chan e de ne course wo me pa cho ye friend no ko e no obegitu mu se ane obedane enti bebia no wasi ye nko no ase na ni metri mfa me so menim obia na me se me de bedam na jama pa obi na wadane medua baabi o se me enko ani utri mfa seseye adan na wonyi ni se saa baabi kro ne betumi adane dua na na o se nipa wono se menim eho o se konfo bi tenenchen nti obetumi adane ba no so na mehu na dua no so wanfre nsuo wanfre ayi o se nsuo ni nnua etwa ye ho ahia na homa nti mentie menim nti man pepanyini bi ama na nka ho a mi hu se de esi ko ye beka se adane bia na so na ndane enu nti na ma amede ne ba ha enti se ne ma ne nte wo nchen bi wone ne ma ne nyina ne tuye ene tuye me pa cha he ba wunu yen o ma ni free nkran ba kumase no wanu ho me pa cha nu de manu me ho de na amu anu ho na menim se duabo kora nkwala ntokwa betimi ama duabo aba yentem ama abewie mi se ka ma bo no kunani ma boka papa e wo de ho me yare me ko ba bia ye baji mi we se na menim se ye sa na ba bi ne ko pie se ye me ni obi na enya kasakasa na abasa me na ho nyina ehwane he na chi se dua na start ye adwuma wo me pa cho me so da ye na nsu ayiri no hu kra na ma me sha ase nante ya me hu se ye dua because me sha ase kan ye na ebusuafo ne se we de se wan friendsu nti enye duabo nti na me de ma adwin ni so nti yare a me yare no me de me ko se me yare na me sa me ho yare enso so se na nyesa obo ya che me pa cho eburafe me pa cha e na won so watena hwa ma beduru sa mpempen na minnimu ho hwe na me ka se minnimu ho hwe me kan ye so mo se nye duabo nti minim se nye duabo hwan se me ma me no me papa mo se wa amfre nsuo wa amfre ayibia se nsuo ase mesi ana obententi nye duabo Dinio. Okay. Mambo aten akwaba. Bra wanim bibi yemu na abeka sego. Ubetumi do nsakura egu bibi ne so. Mo nsatene mame. Good. Na wamo ano aben. Very good. Ote hin Kumase ya mewura. Me pa cho mete sawia ewiem. Ya no abie wano. Ahade ye kasa den. Why? Mame, oni mame hu ana ye panyini. Pa cho ya mia. Ona ye panyini. Mo ye den fo. Basare fo. Basare nso de nka asumdwe wanuanom ntempa o. Nyo obo nyo mo na pe akanfo din bebrebe. Na hwe o mienu nyina. Na ntachiwa. So ye tachi. Na ntachiwa. Na boaten. Basare fo pasanti din pa nyasam ketwa. Na ye menwanwa se Omo sanso ye mbaawo. Sa omo so se omo ni ma omo tuntum. Mambo aten. Wabo nyantachiwa adua. Me pa cho me ka se me sa me chechire me nsem kakra. Adua ne pe na mpese mi hu. Me se wabo ni dua. Me ka se asam no wode to me se me se mana empon no ho. Ma yampon no ho no sa atam na menyim me ba otoso miensa menchirem me say me chechirem kakra wonte mase nti na me pesa me chirem kakra bi na me pesa me chirem me mo akire wudie mpa na emo me pesa me hunu se wabodua de me kan ne se o se me na mama yampon no se me na mama yampon no ho a se me koda e ma me sore oh na mbom
say you are someone see 20 something years ni e ma me bo me hudua say na me nyam aka na otwumi no amama wo na me ka che ne say sama wo kan say me nua no na maka say me yampon ho dia ene esa me ko wo a ma me nye den ma me mefie wodi nkan bo dua ni aka say 20 years 22 years ti me ka sa no na ma me mo say oh ja nti me ma mi di kan wo mo mienu no ma mienu me wo mo hospital nti be ma no me wo ni fie nti we na ye ba ye na wo sa ye sa na me say oba ya so wo hu asam we ya wo kan no be 20 years asam o minim say asam na tu atwa nti wo da so gina sa asam we so wo say ya ka kire me say wan ka nga ni pa kro nka ye say me ka asam mi wu no me wu onyin se nim na ma wu no say man ka ni pa kro 20 something years 20 something years o sa be kai sa wa ka kire na manyina sa me na mama sa mama obo dua de say me wa kire mu me say me na maka say me makofofa konwa say manya me nua ho adaje say me yampon na me koda men sorry aha na say ya say nya yi a say man kasa nso a nsuo ene enua atwa ho hye o mundi masama me sa na me kan no na wo wadwen mu no sebe unsa wo uhunu se sa asem a wo kan ye eye duabo a na enye duabo me de na minim say wo no o sa me ka sa me na me wu nti me ka sa oni masama no me ma dwini kyerem say bi okohie obi a on ka say obi a wo sista wo de asem bi ato no so nti say nti me de na ka me de nti na me ka sa me wu no aha nti na man ka sa wono no wu o sa first na me boy na me say me wu wo wadwen kyerem mu no obaabo aten uhunu say asem a wo kan ye de wo kan ye no eye duabo wo wadwen mu no me na me kyerɛ say me minim say ebia nti na me ka say me wu nti me minim say me de na ye serious masem na no me say wo wadwen mu no uhunu say asem a wo kan ye no eye duabo a na enye duabo so me ka say me wu no na minim say me na mabɔ me hudua men dodge me question no enti ugidi za wabudua ugitum za wabudua very good and one na mpese mbusao arofo me be ma Priscilla Boateng so akwanya na ni nua yi nsɛm a ɔka ye no wayi ne ho ano kyerɛ sɛ bɛda ye yie ani sumina saa ne yɛka enti yɛ saa bi ɛna ɔde ayɛ ni nua yi ana obeyi ne ho ano kyerɛ sɛ ɔno ni nkrobo mu se ɔne ni nua ni ni kura nya issues won kran ɛmo ɔhwɛ atete beku ni nua ɛna wama ni nua free nkran so ɔmetena ne nkyɛn ɛtɔ de bi a wo kɔ baabi ɔno a na hwɛ wo ma no ɛyɛ aduane ma nkwada ni die bɛma a wɔtete wo no ɛsan ba akyire wo kumase ha ɛhɔ no ɛna ɔne ne ntam problem start baaye asɛm a wo nua yi kɛn mambo aten wo unkyire mu ne sɛn kyerɛ wo die na menti na nampa atwa me da ase me ada me na me yɛdɔko no ti me ho na bɛma no frɛ sɛ ɔbaba bɛhwɛ baabi a yɛwɔ no nyɛ saa sɛ abusuafo hwehwɛ me a ɔhu baabi a mewɔ ti me baa na me bɔbɔ wa mane enti me kɔ adwuma mu no bɛma no si mu ɔwɔ tema ɔyɛ adwuma wɔ tema ti wo si mu wɔ tema 12 o'clock nti obedu na po na me ni hɔ ti wo na wo yɛ den ofre si so ana obeduru fie ti wo kura na wo ha me sɛ ana na nipa no wa ba sɛ oba bɛhwɛ baabi a yɛwɔ na memma na me sɛ wo ne ho yɛ machi enti me yɛ sa no me ba fie 6 o'clock na me kura wo frɛ me bisa me sɛ oba mama na aduane ba na me nyama na me so me de me buofu nti me nya aduane bi ama na me ba ne so beto na aduane di na wa yɛ de wato na aduane di ti obehu baabi a me wɔ nti be yɛ 3 days ana sen no sa call back to tema enti ewom na ni sister ba awu ye ewo duase na ofre me say oba me ne na akọ na me sa ba amane na oba ye na me ne na kọ ye yedu ade asan na ye ba fie enti ade chi ye sa akọ anopa na ye ba ye no ya amfa fie bi na sa fa ka akọ tema enti me so ka say ebia be ma no aba say oba setena na bibisa de a ne na mintimi hu say na adwim say de ye no because when misa me hu say ebia sister wo kunu betena ha na because oye adwuma otema onte ha na ontimi sori de bia say oba ha sa oye ba ko so ba e mase eno de oba wa meda oba ahomache
na yakoye oba ye no me yeduane ma ye diwie no na yakoye ye no ti say ye no mum na me firi ba ye no wa pa niema afiri dem say efie wura de nkrofo abadem wo wonso na madoso ne ma onu ka hofo na ga bi so abatana ncha wo sun adwuma na me se sa na tie de a o ma me nkotena esoro ho na mom me pe dan ahan sa me nya dan na sa me han a na me ko enti ewom me wo ho me ne wo nyina wo fine me yeduane a na ma fra nkora no na o ma aye enti duru me bi no nkora na me fra obi a me jeduane wo me nsem obi a me jeduane wo me nsem enti mi so ma me pe hehe be sa ba hehe be ko bisa no nsem bebre na beba enti ma nkasa enti e kire da koro no ka kire me se oh aha wano koro wa nya sa wo fra me ma me mo no sai mi sister ba betena hanom na wakotena soro na fie wura ne ba na so na fie wura ne ba me na me wa ha ka kire me na me pa ka me ne manti wa ya nkokobuo ewo nanimu sei na me sesa niema ni nyina niema ni firi soro wo sei me di begum na makope me sa akochi akohwehwe dan sa anti me firi ayi ne ba ye no ma anko adwuma bi me dan nti me nante sa me chi sa nti me ka se me pa dan na me ni se bia me nua no be ka se oh menye da wa ha wo skura wo nya bi me so me nya bi ne ye chi hwehwe na me mako school ginya ase ginya ase nti na ka me pese ben menya da ma ne ben school no se de be ya mo ntwa kwan nso ahom tinti obi na je me ansa na menya dan owo ayi ewiem nti sa na ko bae enti eye de na abo wo nua idua daddy nti na meka se na menyem me ba third one me ba otoso mi anso ye be ma me wono 2003 mo na me wono ti minua yi menene ko otu kwan me satam na me wasa men kase enti minua no ko Francho nkura bi ase ye fra ho mankran so ye bra ba ko se senti eti so mankran so ho ba ko ye bra ba ko me ma me panyi ba ye fra ne yawo enti ye ko duru ho no no na minua yi o ye aduane wo fie e de abra ye kotemako me bra ne meko ono na akwatara ne chen wo ye ko duru na me ma me ba ko ye fra na sibi ti me ma me no sha se o kan sam kire me bra no me na me ni ho nti ono ben na me ma me wo hobi but me ma me no ni asama o mo kan ma me ne me na wala ba ko na no so me bra no ne me ma me panyin so wala ba ko nti me ni asama o ka kire nti me bra ne fra me mama na me se bra ada na mo jimi sa na me sa dan ya se ya nso so akofa kabroni abrante bi ono nete na me se bo me de minim mina wo no di kan de bai na asem no se de esi kono wo so wo ja ho basa na be ma fa na obu kwase nte na wonua no so nyina ayesa ti no de bai ti na misu wo ka asa na misu wie no man kasam ti mi ko du ye asam no se de si hye me so ayira ho kam no mi ti mi mo na mane se ni se na si ti da kro me firi fie ye ba na nyina ba back ti me firi fie na me nyam no me firi fie me adura no pa na sam be ko afu ma de sam be hwe efie ti se ansa na ma ko afu ti me ba bisa se efie ti se achia me ma me papa ti me ba ohu mi sa me ba no konkonsani na o pesa o tena ma yi so me o da first no wo say me mama me mpon me wa ya mama me mpon me ma sa ko tu kwa ko mankran so wo sa do be ye di wo bachi wo mankran so ho say me prane o de say kabruni ba bema ayi boy ba kokura so ka ho boy ne kwamnansia nso bra ba pemenne sa kwamnansia no kora minim no mi hu ne da na o mon no da kwa asore se ye de ne besi wo se ane ka se kwamnansia this obi na be kire me minim no ba pemenne be 20 something years no mi pe na kire akwa kora se mi hwe na me se na oba ya ye nyina ya tu kwan ya ba na sa sam se da ma me mo ho bisa na ye fa ye ntu ya de tina wo na no wa huri sister bi ton sa wa no wa hura ko gina ho wa fa akonwa so de babo me na me nua ba ko som na me se ya asam wo die sa menya ho da je se brodo adwuma kura mpo no me ne me kunu ho na me kunu susu ho se ne bra mpena bi ko sua bi na me so mbeka kire wansa na ko hu me kunu na o kire o ba bi o kire o sa ba bi kro na wo ko du na wo ba friend papa na nti papa ko du na o ye manini a what o you ne papa tin ko da na o je o nti me masa wo be ka se me ya mpon sa sam no gigi na me se sa me ma ka sa sam na
sa me ma fa konya ka kire ma me se me yampon ho a me sa me kwa wo so a yampon ne ho we he adwumam bra de na koto adwumam na me ka kire ma me ne papa se ma na mpon no okay e da o kan say na me say yampa se ma na mpon no me na maka onyin se na me nyimi ana sa asam na o ka to me se me ma ko ka kire bra se ne mpra ne kabrenyi no eno so ka ho enti sa na community eno so sa minim no mpo a sa me kwa awo so a ma me nyade ma me sore na me ka sa na ma me mususo mu mo na me de me ko ofie na me ko ofie enti me ma bodua me hudua be 20 years me minim se asam na atwa sabe se me bo me anka se na ma bo me hudua enti minim se asam na atwa so hu minim se asam na atwa ya wa ka kire na ma de bedi atama ka me ma minim se na yankwala asem dise se yanka yanyi so hu nti na me bae nya se ma nwe se sa na beba enti sa dana ubo dua no sa dana e de asem ni si na ntokwa bi aba e na mu yiyi na sa asem we ko bae na ma ubo dua ana da na se na miadi no so sa no sakaye na ye de na asinti amo kasa dia sini se wo se baby amakotena no me yi nti me de niam no begu wo se satu wo se satu twene na me fa afun nti me yese de me video no wo sa fa me ko to Facebook fa me ko to say na me so ma na me sere ye man kasa no se ai wo betena me so wo hu se me maye edi nti fa wo betena me so wo ayi wo de se ban kran so aha so wo sa betena so be hwe me mani eni monyam me di miti na nante ne mane hwe me yie pa me de biti na nante na me se me de biti na nante se nti eya sa no na me ma me ba me nua efre me na me frɛ ma me nti ma me hu se de wo me frɛ ma me akabɔ na ma ne me de wo no afede won te na me nua de odi mechi ne frɛ wo de wo bia na no se na manti o me mantia me manti na sisa wo se me mpam me ma wo se me mpam me ma na o me betena se me so me mpam me ma you are the akwala no so waya made a minimisa me ba hwan na ye wade da se ebia wo di matama minimisa me ba hwan na edi watama ayi me nua ne ba no unua ne ba di watam odi matama minimisa me ba enti sa da na aduabo ne ba ye no na unua ba ye di watama na me nua ne ba no asem o ka kire me se me nyimi ya ka nya ne ma me so na me ba betena me na ka me ye panyi ka wasa me ne ma me betena me so won kran nya me na ka me ba betena ne ma me so won kran kumase ha edien ne kofa sa ateni ne bae se me ne ma me ham na me ka se yi na wo ye we na o pack niam no a me ka se onya na me nya dan me ba sesa me niam no a me ne ham no no sai afa na dada ye sutu no utu ya sanka asem ni ho ye ya na ye se bra ye ya ni se de be ya be tumu afirifie ha ye ya na ye se bra ha ne ye ya ni se de be se ya anti da de bia no duabo no se asem me ka no wo se te se me bo ana akola se me what say so ye pa me ni me rama number me wen raba number boy guy no me ne ayi me chiri ba enai ba betena nchen nti me oba ye no o se o mu se no kire me se me nye nti akwala no ohumi a o me nti mi so ma mbisa sa na akwala no sa me me ibe no wona akwala na nya asem o makun mi so mi no sa me ba akwala no nka ma me ho nti mi ko bisa se de na si wo fie nti me dadem dokoro na me nua yi obi friends o me wo fufu ma no nti okọ na me ko dadem na ye Sunday ma Monday ahoma che ma ko adwuma nti akwala na afiri adwuma ofiri abonten bae obaye no na okasa na me wodem mankasa nti me nua ifre ba bi okọ fufu no bae na obaye na o se ofre ge akwala no ewrama na o se ma adenti na minni ho a opi abonten na o se o se woni ho a me ne obaye ku nti no se me woni ho no ma ekutia ne ntokwanti na ya me pie abonten se de be ya me na nya de enko eno de na ntokwa wotena heda mo ho no wona heda anko ana wona heda mo anko oba anko na wona na ko a ya ntokwa oba ku ye hwan oba ku ye minua yi ba nti minua ne ka sa no me de ma mbisa sa me de minima asam koro nti ma mbisa nti akwara no firi ayi ba ofiri on so firi abonten ba na ne nua aba ma obi efra nata na o hia na o sister ni e firi mani so wonim de be si wo ho na nka wa hyedade che enti mambo atie meba
de wo kan e kire se uni unua ne ntokwa na anu ya ofre ensuo ne ahonhom atwa ahia no na ye nkwada tokwa ho ene kofa uni unua yin so ntokwa ba ya da bi ntokwa nya nkwada tokwa da ya menini mi enu ntokwa se matu akwotena esoro no na me pa ne cho se o ma me pedan no se dan no de bia me se me pedan me nyanya dan da de bia me se me pedan why na ma wo ba kumase ha me nua yi na ma me ba kumase ye dan na o ma wo ba kumase because wo te waware ase won kran me won kran na nima nko yi enema nko yi na me wasa man kase me tena saman kase 18 good years na me bi kunu ko han nkran dan ma me nti me wo ho na adwuma sem ti de bia me ofre me na obi se me adwuma na me so adwuma de ha de adwuma enya papa adwuma nya papa na so me wo adwuma me nya adwuma o wo ha ma na me so oba ya me peda na pedan ma me pedan bi ma me na so yo nti de bia ofre me say me mra wonya na wo ma obi kura ofre me adwuma ha wonya na wo ma na so edan na ehia me nti me baba ofre me ya me baba na o ka kire me say wonya dan ni bi na mom fine ni edan mu ho hye nti me ba ye beto fine nti me bedu wie no ansa na wo kire me say edan kura wo hu say da wo ha ma wo ma me sore ya wo say edan nya dan mienu na wo he na me say o say minim say baba betena to abobo so sa no nti ba nya no me yedi na ase me pese me hu say de me ye me hu nti me yedi nti me no o ka o de nti na sister ye di adwuma wo nya nti na wo ye di na de nti na wo ye di me ne ko adwuma kura na so wo ko ba bi na se me ko jana na ma ye di na obisa me so me just say the man who say me nua no de me ba ha say o kan nsem a kire na ma na o pesa nkwala no e ka di ye me mambo atie o ba kumase no unua no e ma o ba bi a aha na wo ne wo mantena ye dan me pa twa e wo fie ho me pa twa okay e na afei o sesa wo ne o ma free sa dan ni mu ba o no ne dem ho di asem no ka kire wa ansa no wo sesa ne onioma e di aba o no ne wa ka hwe ya nkire me ba e no anso obeyi me ba no na me ko metu kwan me ba no wo yi niama no okay sa fie na o de obetena mu no e yo no na obi di ama na o hweso ana me pa twa okay enti ene e de na ba ye ma wa wo de wo pe e fro abrosan ho e kope e dan with the same house na mu wabra wo nim fie wura da enya se me kope me ka kire ne se ono kura bisa me se sister da na me so ye doso obi so be kan ye ho na dan mu so niema wom o drop ne we sim nti me so me de tere ye ko gudan ba kuma nti me pe short time ka kre na me de apɛ dan nti na ma me foro soro no opene so wa nkasa na me se wa nkasa no me se ja me ka sa bia ye doso na mo me pe ba short time na wa nka hwe no me se bia wa pene so na me de me foro nti wa ka oba ye back na obeka sa fie wura eba no na me yi niama no free ba bia ewo no edi ko gu nkuko buom na nuano masem de memfa ne se enkran na ote enti wo ba beduru ye kura na ohu se bia ahai ahyase no na wa ye din emwa wo no ade na ene wansa nkonkran no back da say me ofre me na me ba no enam abufo ntini mankra obia ntimi sa kwasa na ningwase be kam mankra obia na me de me tika me fa ka na me ba se me ba ntina be ma no eni bire se obehwehwe me bia me wo no obia eye wachiriba na eni o se wunua kuma na eni wachiriba mienu asamwa banka wo na wo ye panyini enti nka nkwada nkoye na nka wo panyini meka ni enti no wanfa wani anto anuanom side na emom duabo mom e na wo de kɔ enti wunua wowu e ya na da wo se medi kan be ka se medi kan bo me hu dua enti me nka wo se me nua ne ti ase se enya me nka hwe 20 something years ni da nka wo se wo hu se me nua yi wonti mi nka sa so what you say me nua wonti mi nka sa na ye bodua da o se bo ba ya na wanka no eye wo maame ne wo papa ne betumi edi dance turodo enti yei no enka wo fro maame ne wo papa mo mu yi won dance yesa sa asem no 20 years ago ma ne ma papa ne maame me kan ya na wo masan wuti na nka nye duabo asem maame wo enye waja ama ho sa na onu nso wu enye waja aba ho ana onim se dua no eku nipa ba ko ana maame asemwe no ho eye me ya ye ma homete eye me ya
Yachi nibi yanimu nibi ya mamuma yempre haw emfa ma ye ho oti wei oti samiam te he ya machi nibi manim nibi entime namoa me kura me ho se be ya asem nkonkoba kire se asem ba eye mia me nkonkonko se ya oti wei se you obi do pra mu no asa akọ o meboa Patran ena na o mame ensa ni nyina akotene meboa Patran okay onim sa santima mu ha santima uru akora nso ahyemra sa yemodua onim sa enti udie bi anka ba bi anamote na ebi asade we course no ena unie se abufu aba abufu ne bai ma boy ena ono nso abufu aba na nko ono nso de akọ sama we bi aba bi amote ho hene kwa first thing wabudua ya chiu de dua kra mu ade ye no ka betumi dia han dan a ebi enye do prapre mu ebi ni ho enti ye kra ye ho yen hye bufu so na wo awura ade enti na asem a asi atwam dadaada na de bia wo sori a wo de bo nu yen se so ade ntia ye nu ntia ma akofa tsa dua bo we di aba ade ntia nana me pa cho asem no ba ye no besi sabri mitiri ne sukura o ma ntua na campus o ma kwada ase nti na ye yawo na se twam wuti we wonwo se nan asese na wo nan enti twam dadaada so ma me no papa hwewa se si a wuti we wo betumi adipa na wo de wa wo nso ho akoto adwuma mu enti de yawo nko na de twam dadaada da bia wo sori a wo de bo onua panyin ne se so entokwa na ba no na say anu na ye den say meka asem meche say de meka ono nsema o ka say me na me frɛ de ba say me ma medidi na te metimi afrɛw mmire bi kura me bucket abaya no o ya ade a oni ni nua eku ena ekofa me ko pata ye me nua me ba ne say meta me ba be ma na chi me mpe na asem wo na me frɛ wo say wo ye panyini utu me fokura ka kyerɛ me say me hwɛ na manfa ma no anka bɔne ankyerɛ akwala no ya akwala na ye den na akwala wo ba na obeti a wo na so a wo say me na me say wondidi watem chese ensem na ekoso na no aden me frɛ wo say sister say ni ma ya den nti ba bia wo no ukunu wo munidi wo say me pa akyɛw wo ba still na de ekoso na ekoso wo ye adwuma kakra wo say na me kwa ha ekina me kwa ha na chese me hu mete mire bi kura na adwobrɛ me na me frɛ no 30 cedis na papa ne de send me na me de to aduane ma ankwala ne di na chese afa de me hu mete nti kasa no na ko fa asem we ba nti akyɛw pa na me pa ne se mesrɛ no ma ya ne bɔne ti wonde on fa nkyɛ me na wonda ne medua number bi a asa me na me pe na me number bi da you da mpacho me first one na me konkran na me ba na ba pon wo korampo wo ka so wo scan ko baka ko jam wo ja o mani go ne so me ja me mani o de akonhoma sika to ho kan homa no da ya me diskama no na e bia na so na nso me mani sika sister ye sika oba ya me ba ye kura no wo kura wo ka kire me say sika na me de ma o school sika no me so me fa bi nto na me da ye susu ensu sika no me kwa ebia nipa na ka cho se 20 series no ba mo no ukodu a se dokon na ansa on tuo se 20 no ebi wa 15 ebi wa 10 series no da ma say ebia ada ye ton aduane a o de behim na hye enti wo kwa eye wo Jessica ebetumi aso ma no adidie ani won suku ko sa na apesa o kire ana wuja wo mama unua yi a unua wo di schools ka ma na emo munua yi so boa no aduane ma nkwada didi ono aka kyerem se nkwala ne ye na ma nti se me kwa ya bepo me ba no ho no na ahokyerem ono kura ka se wa yesusu ama obi sa sika no nka be ya yonipa de mana ka obemam bi nti na ya ahokyerem nti me kwa no ma bo ati da se unua we ni ho adwomone da me se me nyi no ho adwomone na wo bodi dua ku no se enya na eyewo na kwan so no asi a wo ko no da de nti me nyi no ho adwomone ne se me nyi no ho adwomone ketekete se me woni ho adwomone se ya ka me ma enso wa bodi dua ma ache no eku no da asamna na se asamba ko de bia ye de boss da be ya wa homte na ho yira o tu kwan a ma mi na na hwe o ma ne ma o me pa twan ma o ka se nka ni susu sika kra no o se me ko na e ho kirem nti me ko no ma nya sika bebra ma no ebia se me ko akodi ebia bi wo ha ebia me ko yi ba kokora de me ba na koma
na kuma na ye ne ya na me bo amane na o se o se menya ka sika kwa nti me ma o sika kakra na eto bebi kura me de ma wo so wonye me fa mankwala no o mo ankasa me fa mo ankasa say ewura omo na ukonsu pa ansa na mu de ato aduane adi and ya menkasa ewura tobo maame nyabotre menkasa o kasa wo ya ibuni aye dabi boate tie dia meka no so kasa o ya ibuni aye moma ye nhwa de bi wa ha sabe minim se minua wa ahukirem ena mafre minua amana free nkran waba efi a me hweso ena mape baabi wo sa fie ho ena me de ama wo afa fie wura ebeba enti sabe ya me hwe fie no so minya asemunti no ene yesi ye 100 kra ne gu baabi a me da na o ha uni ho ena makoyi uni o made abeka me de ho na uni ho o bai wa behu wo se o ba ye no modoso wo dan ni mu enti ene yete saade a efie wura ni ho na wabɔ na amane ono ankasa na wo ka kire ne se ene ya mekɔ abrosan ne so na no ono onim sa abrosan ne so wo ene oyi nnuoma no enko ani nka hiamfa nkogu ama wo na nka ba ye nko akɔtena wo ɔde abɛka ne de ho wa wo de wo pɛ akɔtena abrosan ne so ene o si fie wura eba ene wo hya asie beyiyi nnuoma firi ho ede begu nkukobuom te se de wa wo ken sabe se wo tu kwan na wuni ho a wogya wuchi ede ma ono a onne ehwe nkwada no ede ma wo enti se wo de ede sika kura na ade ma wo nom na so ono konsuo no okase nkwada ne meboa no eye duane a ye be no a obedi a oba ye enti awura we wamfani sika no aduane ama we ni bida a na ebi a wo ka predim eto de bi a mumie nya ye kakra unuane sesesi opa achewo sa asem no a oka ye no fache no na dani ni dua usomu sei mambo aten daddy and the ba ayi o ma ye konkin kesu e wo papa mo nti ono membe kire baabi na o say e hode na adwenu mu ntena no na msi okay ti o ka say e benada atwam no na nipa no befre na yakoda ne dua no benada dabi o benada na last 2 weeks e benada no no ka say nipa no befre na nipa na befre ya nwura benada no ti benada na ye ho no sa frɛ me papa na me nti me mama me ka ho sese ye ba papa so bebenti me ne papa ye den emra ti wono ofre m papa m ka kire mo se ebenada no nipa na obe ya de no watu kwan nti oni ho nti me thinking ga so na me twen se obe frɛ se sei obe frɛ ne yakoda ne sei o sei osrewo de o kan ye na ma ubo odua no onka bi o fa che no da me de acha ne dada nti na me pese yakoda na me ka se ebenada no ofre me say yankwada ne benada no na o sa frɛ me ka kire me se nipa na tu kwan nti oni ho me juara na a half of frame radio so for frame say me nua de maba na me so wo de maba but ya kwaka won kinka so duabo wa no opeduabo ho mpacho dabi me matuna asamanka se fie ba ko mu 18 good years obi ante me ka fie ba ko se me ko fie asamanka se no matuna fie ba ko mu 18 good years obi ante me ka sada onua yi oye mfomso se o ma wo free nkran se bre kuma se oye mfomso Mase mu ye me ye o. Me na me ye mfomso da. Aha, mpese mi hu se unua yi. Wo anya mfomso na me ka se me na me ye mfomso. Dente me ka sa na se me nim se ebi obeye asam da so wonu mu. Se me nim se da so wonu mu a sanka ba ma asam ni ho. Se me nim Edin. Mabedwafo ebenya nsemisa kwanya 22 sowa ose nana ya akrobia asante enemi wo Udara Barracks Kumase ena mehwewo kudos to you and your crew na nemo nkomo amudie nana akrobia hawo hwe akwada ntokwa ye nie kire gidi nko abata ne amutie enkwada ntokwa ye nie kire gidi nko enka tete ana ye Yesusa no na bontinsu ni tumetia wakwada enioma sesa o
enioma sesa bra ne yesusa no sabontin so ni tiawo na wodi su wonnim na wodi su kwa abena minta fie adaya enyo ofa zumasi ochemi no odi twameto ya dia betoi wo ya dai na waka boa ye besan bu wo fie no enti wo fateawa abontin wo din no apepa wani ase din ko fie case close ti se bia wo pra obi na nipa ne nso maame de abeto maame anim eno ne ka ba fie but sei wa wunu abakora no wo de opa akotea no e de asem beba ye tete nkwada hye nkwada twoboboto tantan tan e wo ye ntitiem entimi ka sei maame bi ono ane ne batumi tigina na dane atwedebo eye wa wo ntete fun ono ane bado na tie gina na dane atwedebo wo ntete ye ntete fun ene de akoda na bedu sanko empempenso wi hwe esu bi wo ho na wo maame wenya ya ma akoda na nsu ne nkwada bremu a onyini a ona asuma no abatani amutie se wo yo obi a okwo nkwada ntokwa wanhwe yie wanim ne beguase akoda no wo wie sane se nipa kro na enu ntimo ko ye no osane na ekwa akodi agro hwe enu bi ene kofa saa enuanum yi entemu asemi bae enu bi ene kofa na sabe yenuanom na ofofo kra de nka mo modua na faidi ye den se mo kra na mo ya ade aboso nanu manim ha nya ha ya na awura bi betena se dia ma free srem ma betena asantinti ma besua de asante ye wonu nso bodua ni bi no obeka sabe sansem fon no wo manim ha wo wa besua de asantefo ye no yewura wono na sante ye de ase homra enti wo ye kan se wo ni nya intemu asem ekokoduru fikasiem se wo de ye kan ye mfa nko hima afie na se wo kana me frɛ ensio ma monsio di ene aho first ne ebeye nse ebechi udedua kire se asante ye obi dia nipa na ye ne dia na hyemra wabu ne mra ne so a ye chi udedua ansakura na ya ka asam no akwa ne dua no se dua bo wano a mawura ene ya yifri wano upie fri otake ha yifri wano dua bo nya de pa pepa wano yifri wano enkuwa ebeku obi eni wawu ebedi ubebi ewu dia wo ba wo dua no buza ho se waye bi pen ana wunye bi pen ehun sunso aso na ekwa obabi so enti dua ka to wano na reka ewo ho na nka nua bo nua dua wabra maame ne papa kura da so te ase oba ade echiame asem yei eye me ya says very innocent woman na mokokon kwada tokwa me ko fasim we pasai busa wonsem mieno akra me da se maame ya wo sister ne ma no na wo mo wo nchen dada ana ofri temeba no do mbae me pa cho oba no no mo nyina bae oba no na wo ne wo mo efri temabae me pa chan na won kasa emusu otimi kwa okwa ya na otimi di be na se yansa na wabafie bi wo ha na wotwe bi su wo ha 3 days na waba otimi free na wotwe ya wo man kwada ni sika school sika de wo kwa canteen sika de o de be ma wo mo na se de sika de eno na wo se brebi wo frɛ wo maame asa wo nana ma ne send 30 Ghana e de bae no na okay afi Mamboating. Se si wunua wowu a ebe ya wo de. Me pacha de bi. Se wo pia wo de o manager no. Me pacha. De se wowu na se wo pia wo de o manager beja hwan. Da aya akuma ana me asam no se de na esi kwaso se de bia no akwala nso di kai me se. O pia o de o manu beja hwan. Se wowu a na se wo pia wo de o manager beja hwan. Me pacha me nyo bi amfani nyame. Ebra oyi oniema free dan ba akomo de be kan ne da ne ho no na wonim se edan wo soro ho ya ne fiewura no eba enti wo yi wo nuoma na kwaka wo no ne de ho wo single room no na soro ho dan ne ni wo
Daddy na menim se ntontom na wo ho nti na me punish ntontom nti na ebia ono pese ye bakwakwada ho na me se me ye dɔɔso nti me pɛ da kakra bi dia pedan me je se na uzu okay wa menye ni se ma uzu se die be nti na oyi oniama ni free da ba ko no de ba ono ne dem ho no sa ta me de pam na o pese o pam me na obi pam wa no ko yi oniama abegu ono ne dem se bra me na because the entire make sa no wano no ka kire me say boy bi na abeje dan na obobom but ne ba atane ka kire me say ne ma me na soma no man ko to padlock no do beto dan ni mu nti na me hu say pa na person pam nti e was me mpe baabi na ka me ko han dan ansa na me sesa me ma nti wo mpe baabi na nka akọ pesoro ho no ani da ampa cho me ka kire ne say o ma me ko da onu mom na ba ye na o kan ye say ada na makoda na so ye do so wo dan ni me say onkasa yemso wose boy bi na ka ebe na den yi na ema wo ye se wo kosoro na me se na soro ho no a wo kɔ no soro ho na wo kɔ no ono no na ka se kosoro ana wa na wo kɔ ye na wo se ntonton wo a wonim se na no wo ka no soro ho na nye ho anso na asanse sa ne o ma ne ko da bi o me se bia ni nti na on pese me kwakwada ho enti na wo nyini se o ka se ni fie wura ba na wo nyini wo ho nsɛm a wo kan die gidi nti na me yi ni amana ko gu nkuko bu mu no okra se mu che se dan otu free mu no na o se enya no kra se na obi ba bedam tu soro ho no nso so kra no na wo ntontum na wo nyini na wo sa se afa wo gidi se ni fie wura ba yi da sa wono na se ni fie wura ba na me se na wo ankasa na wo nyini se ni fie wura ba me die no kra mi na yi bra ba kote ne nchen ya ya fra no ofa ono no ka se ni fie wura ne ba obefre no ono na de bi ofresi ni so no de aba na so anya no kra se ni fie wura ne ba entina wo ni gidie se ni fie wura ba na nim se tuwa no pese otu o entina ma no ba sa no akura me da se okay ya kwa me ene ya wada ntime fra osofo edu ya wada dia oyo osofo o de doctor Epa Plazinya banko dia asofo bi onchi am se enim se gidi asofo bi asofo bi ani ho mbe chia sa omo chia sai yenim o chia wa se enim se gidi yenim se gidi obua we di I challenge you no uni ma kro na me challenge you uni ma kro baby am te wora ati okay so for eno boatma enkran dan temadan na uru be han ma o na oni neti me pa cho no wotema na me wo chantan ene nkura no me pa cho me mempenyi fo ne nketo eje nti a wunua yi ma o se bra kuma se na wankra wukunu me kuru ka sa ma me kra no so ma me manti me nwan so frem se adwuma wo ha me mra wanya adwuma ma me no na me pese e bia obekoko pa adwuma na wasa ka se wanya dan nti no ani tina me de man kra na me bae na adwuma a wo ba be ye wukuma se hei se adwuma no chantan ka wunya bi na me ko ho na ncheye nya dokura adwuma na be ye wa ha dokuna adwuma na be na dokuno kra hef nya nkra dokuno ho de this infant dokuno me so minim infant dokuno ye infant dokuno mo ye ho wo ba kro kuma se no unua ne ka te se fie ran de dan ne ma no na se wo de esuro nyina ma no me pa cho me misano se afi ho no o de ni nyina ma na se wa enu de me misano enti wo do no ma ko ho no egugu suro na efie ran beto wo suro wa ka de na we ka che fie ran no ka hwan na de ho ma o di dan ma unua yo enna wo do no ma ko suro ti de na wo do no ma ko suro na ka fie ran ba ya nka amane be na obebo fie ran no last question se unua ka se wo ba kuma se wo be han pa wo be jetu dada me yenyina ya mi hu sa de o de ma jetu wa hawo onso wa ha no mo nyina ma ha mo ho pa cho se na me da se adio adin abusia asemba eya yentu ye boase asemba eya nyabotere sa anuwe aye didi nchine edidi mekun abrebia metai kase edume esanso ehira nti ye make sure sa abrebia no ye beka asem papa ye de anuwe ebeka insurance sem ede egu ya braboso si ye kansem mone a edi ya braboso
bibi bia de anu we beka no eye adwuma na ye fa hye etirimu se ahonhom enenam nti bibi bia obeka no omu besom na omu de be ye adwuma wude obefa ne se wo ka ne sa keke nanso fa hye otirimu se ahonhom nenam nti wo ka omu besom e de aye adwuma ye fa tu etirimu pa ye fa tu etirim na sa asem wo ye keka no edi yenya ye befa ne se nya hye we de meka ne sa keke mimini se meka bata se meka de ehunhwa nipa na na se we enso na edi yenya hayen heti abrabo mumie hye ni yensusun kansam yensusun kasa na kasa bebre nfa so bia eniso yefa we entu ye ho pa na moaye ni yen nyina yen ka ye ho mom se busua baako we ni afuto kakra me pese me ne wo che efa sa story we hu na me hye obo se update bia to form e wo sa story we hu am de ba be down na nso hu nia ekokosi ya na se nia ebobo ene nia ebobo eko abusua aha emergency Ghana TV like video no na share na fe woni menche wadwenkyere e comment section ho no medin no na akosia adepada se ne mesanso ene wa share bi macro